Yamamo Akwapa. Efi tumrike neshia yen ewo Facebook ena finse YouTube na yemfa kasebono etire mankasa ensomo. Yasha kasebona se enfenfro Maikana. Aban lawyer penny onu kura yenso no yoswafo a ohwe men ya tenetrene eso mechire Attorney General and Minister for Justice Dr. Dominic Ayene odensem atudwa etire mu say Ghana man penny Baremo Boada John Dramani Mahama edensa ede ahye eye legal education reformed eye marafofra omen aban ahyase a woye ede aboa sebeya siapon akoto a ewo omen Ghana mechire university ahodo wa Ghana harmo no obi bia ne konto a obenya tumi krate opese obetimi aboa na wonom akere emra ho hyehye no obetumi amoma kwanya kama sebeya beboa na wonom etimi akere no they said to dwa endo adamra o mampeni John Dramani Mahama ode ne nsa ede hye emrase ene yem papa Dominic Dr. Ayene echiremi say sana montu ya Ghana mampeni atui ebebro pa no echiremi say ya Council for Legal Education and Training ena dwumade we eso mo say so mo bo ahwe nema bibia ye kama no mai Ghana siapo ahodo wo manyi mo konto no mbenya tumi krata say wonom betumi akere mofra wonom konto say wonom besua mra no woma makwanye no ja wo nyina so akere na enkwese school ba ko pe ene betumi akere mra wo manyi na Dr. Dominic Ayene echiremi say wo hwe ane mu say manim yadam eya kanse na betena say nhye patumi abo say be ya eye law practice courses ahoto a wonom amoye LLB eye graduate no womo pe no womo say betumi aka na ja eye Ghana Bar Association wonom say eye mra ho nso hwe mo twere no womo so anya kwanya etimi akwakotwere bi na mpelefo akiremi say abane de twam nyehye pa ahodo ase nkaje nko betumi aboa ne General Illegal Council penifo etimi ada nima bia di aboa hwe kwan bafa so a eye Ghana School of Law emra na ewo oman Ghana mamre mu no emo omukuto kwan se ja wo qualify say wo metimi akọ emranim school no ni nyina da ebeye Ghana School of Law chese no free ho no ma siapon bia ni Ghana ha no ma ono nso ni se betumi akatumi krata ono betumi akere mra make say do mu kire mi say sese ya yankopɔ ya atoma abrewa twede ampon woye pema kwan mu de Ghana man pen ne sade ahya sese sen ye kwakora ne senti wo mo hwɛ no mu say enche General Legal Council for betena sen hyepa no ma implement mlande abeye adwuma na boa se beye o my Ghana chese obi biada okɔ school suapon ahoto no wo mo nsa katumi krata ba mo ho kwan na gya wo mo so akere mra na obi abetumi akebere mofra no toto na nkaja mo kon do sen ka o mbekɔ Ghana School of Law manya kwan no ene wo mo nyina betumi akobiem onimiamfo kirem say abaya kado say obetumi afa ho kam eye osoafo no na ohwe oman Ghana sika sem se nkopɔ ya atoma kese yankwen ma nkopem be September October November mo de na bia kradnes kasema ready na boa na fi we ya yetumi ahyase edi dwuma. His Excellency the President of the Republic of Ghana has signed into law the Legal Education Bill 2026. As he himself said, this is a much anticipated reform bill or reform law that is supposed to radically reform DLFM. Legal education to create equality of opportunity for persons aspiring to be lawyers in this country. As a result of the fact that presidential assent has been given to the law, we are now ready for implementation. Immediate implementation will start with the establishment of the Council for Legal Education, which is the body that will oversee legal education in the country. We'll also start the process of accreditation of the law schools that will be running the law practice course for those who have LLBs and desire to write the bar exam. All of that will start this year. We'll be making budgetary provision for the implementation in the 2027 budget to be announced by the Finance Minister in November this year. Eni ya woti ye ono ana ye aban lawyer penny ono kura yan so eye o my Ghana oswafo a ohwe yan atentere ne so ne den the Dr. Dominic Ayene ena wote ne nkan Yantoa Kasiabane so na Ashanti Regional Police Command Police Inspector Bright appear dankwa a owo esio yebua police station efri na jumem efa kronobo a enokọ so ewo Kumase Asante Mantemo efa mobile money vendo bi hu na yade a Ashanti Regional Anti-Robbery unit for anefa intelligence led operation so etimi ekoche Inspector Bright appear dankwa
na omukọ ni fie so omukọ akoye hwehwemu na omukọ hu eye bruni mo 92 eye gas pistol sanso anetuo ahodoɔ ana sikapudo bɛyɛ 9835 Ghana cedis na eye kotonima abosom ne de toso eye du baako endrada ɛwɔ mfimpi mienu ne aduonu nsia yi mu ana wɔde no ɛkɔdan asendibia ɛwɔ atasemanso circuit court na sese de wa police fo akachi omo hwɛ animu sɛ eye kotonima abosom ne de toso aduonu nkno ɛwɔ mfimpi mienu ne aduonu nsia yi mo mɛsanso ɛde na kogina asendibia na ɔmatimi ɛde asɛm no na sese de nhwehwɛmu eguso ɛkɔso na nkrata we ɛyade a Godwin ehianyo no ana ye deputy superintendent of police or ye head public affairs unit ana ɛde ne nsa ɛhyɛ ase ne amane boni samofo wibuaten ana di fra santimantemu ɛbɛsomye yanto akase wɔ so ne yemfiri oman Ghana ya santimantemu ne yemfi ani mfankyere mo krabo premantem ne yegyina mu ɛwɔ DLFM fie hanom na Ghana fo bɛkai a ana no kwesi de atwam ɛna DLFM 106.9 adwumayɛfo mpanifo nyina ka bom ba akɔpɛ ɛyɛ hyehyɛ pa sɛ oman Ghana ye nyina yenim sɛ yankopɔ yɛ atom na eduru kotonima abosom ne mu a yɛbɔ wiase nyina ma nyina ba so ne senti DLFM kɔfale bai ɛfa afiwe de si yɛsrɛ nso sɛ yɛn so yɛbɛkai oman Ghana ahwɛfo ɛne abatan a manya badaye tetema menne yɛn so yɛbɔdwesɛfu a yɛtimi ɛkɔ ɛba yɛnya ɛkyɛsɛ yɛgyina yɛn naso bɔ adwumade so momenti no yɛbɛtumi aka mo pam ɛnam de sente no DLFM ebi akwanya de to honom ɛma Ghana de hye nyina sɛ yɛpɛsɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden na yɛyi ɛma a wɔn mmɔden bɔ kronkan wɔn wɔ abadaye ahwɛ mo maye afei nso ahwɛfo a mono ebi anya wo mpo na wo nipa yi nanso wafo bi ba tete ne kama ama nipa na bɛyɛ nipa titiri wɔ mayi mu a wɔn nyina da wɔn mo ma ɛna afei nso wɔn ade hye a wɔn ɛhwɛ wɔn mo no wɔmfa wɔn mu din mmra montwerɛ nkrata kakra bi mfa wɔn ho na momfa ma ne yankenkan wa de bɛyɛ de ne yabo aba so ne yɛ panipa no pɔde edum ɛno wɔte nso wa wontumi ɛntwerɛ nkenkan no so fa phone na yɛ video kakra bi bɛyɛ sema ba ko pɛne fa bra ɛso ɛne na mu ɔda ne yabo aba so na twede yampo yankopɔn ɛyɛ adom ma brewa yipuma kwan adwumade bibia tɔ kama ɛne list ɛba yɛ 10 sero so ho wim na mampanifo tena ase so no yenya abatan ana yahwɛfo pɔde edu a na in fact na akɔnɔ pam ne santi kosi ade atwa mu awia du mienu kro na DLFM adwumayɛfo nyina behia mu anya sem kuma ɛyɛ station managers ya mame Miss Mebel Entry ya mame odobo ni tachire pampe ɛna afin so DJ Hitman event manager mu tachire adwumayɛfo nyina betachire na Adjoa Agyei na pamfo nyina ka ho a na enya sem kuma kra be ball ɛma abatan ɛne ahwɛfo pɔde edu aba so ofie ha no ma na enya sem kuma kra na adwumade no etojo DLFM 106.9 studio ha no ma kyɛsɛ ne abatan ne ahwɛfo ne ma tete atwetwe huro ne anintini efiri oman Ghana ɛne ya miamia pi mantem ahodo na ba nya sem kuma ebinom firi finfi mantem mekyerɛ Central Region enkrabopune mantem hanom sei fra mantem voter ana afin so Eastern Region badwumade ya na nya sem kuma na dwumade sem tire da so nyina ne sei nyame enhyira ma ne nyina ne sei nyankopɔn onhyira ma efiri sei yamba pada Lumba ne nwom ba ko wɔ hɔ nom ɔmfa ma ani agro ye papa bɛgye den ma wiase nyina hu no na ye ma gyegye no so ne senti DLFM ɛkai ma nyina bɔ ma ba so anya sem kuma na DLFM kyerɛ mi sei yɛhwɛ ɛma mbɔnde ba wɔn mo ba efiri awo mu yaw a wɔn bɛte wobɛfa afuro bosome pɔde enkron emu tasutete emu hyiredie ne kyɛsɛ ne ɛban amma yi bɛtafre ho ade a kyɛ bɛ nya akɔnompo na ɛmɛ yɔmo ko adɔ wabo kyerɛ mi sɛ ɛma boa pa mɛ na wiase nyina kɔna no mi sente no ɛna adwumade asunku mpanifo hyehyɛ yɛm na adwumade na ɛtɔ dwa no ɛwɔ ana no kosi ade no agyapade ne nneɛma piade ma ma no kyɛsɛ nneɛma dwuma nneɛma hodo ɛde yɛ adeɛ ɛwɔ fie kwasi bɔ no bɛka ne sɛ household items pii na mo sɛ kan yɛ anomdeɛ dɔkɔdɔkɔ de pii na kyɛ de pii na ma wɔn mo din konim no emu pɔde edu ensa ɛka biem na adwumade no kɔ awie yɛ pɛ na DLFM sentwerɛfoɔ ɛne event manager ɛdema DLFM Mr. Prince Charles Kobra Open to da bottom man said DJ Hitman Twenko no chim say yes eya no kre Ghana mapa badwumadin ye pa na batan bia ya de free say enya wono man ka wiase ni honom mama wiase nyina obi afi oba mu ne pa ye ma ko awo so bra ye be hunu na mane hunu ye be hunu nya de wa
obi betumi ahye obanyi nsen obewi akire no onje batan nkuto sangra mata behwe obaya tenisuo sa penten kwa boade ahwe ne ba se be ya ne ba ne besi ye ne senti no mhye adwumade esunku wei ete bo ma nyina ba so no kire me sei ye koyam yakopɔ ya atoma fresh adwumade yi won ba sana no ba bie mu pa se be ya madodo na ense betumi aka abasobode Mr Prince Charles Kwabra obedi nsem sei eja DLFM Kasebo. DLFM 106.9 management ne events team etinase hwese ne hu hia fatase beboye maame nom abaso esanse enanom ayebiyi papa ametaika se oba bekọ awo so no wan babiem nipa bia ni asase so enye oba ene wo no entin penfortunase Mother's Day 10th of May etwemu yi yenhwe na afia basobode a wose de boye maame nom abaso yentumi mboga na man na abaso nti ye se dear mama me dem sonko mama me so special every man fo nyina mu no trobra entries no dodo na abaye e ba na so na so near ye reward 10 lucky winners ye bo ma baso yi papa apart from that no so near one award ye bo anti magin so abaso yi e wo sada nti nyame shama Mother's Day promo no ejumedi a mpanifo hyehyeye si Ghana emba abaso and minim se nya dia ebe ya fi nko a afia bebe bia no nyame adom ni yeda so tinkwama ye bebo Ghana ma abaso so nyame shama Mother's Day promo no with the management, our sponsors, our colleagues, our workers with DLFM will be aboaye and ye djumedi ye deba nti kase Ghana mbengi na no ye moma yiku ene na piao ene ya wuti ye ono on a event manager Edema DLFM 106 pono no kura yanso ene ye host Edema and daso ho mu bia money show no ne din ade Mr Prince Charles Kwabena Oben dodo abono man say DJ Hitman ena wote ne nkan na oba Facebook no so a ye DLFM 106.9 Champion Taylor Edim Foni ahodo atwagu ye nyina ofie ha no no odibi edi aguso edi amam na no achi ena Emma hodo a DLFM ebo no mabaso a ye ma me message Margaret anane dodo abono man say anti mage onti DLFM hujai kra ebe piem ofie ha no ma abosoba ne nsa kan na so papa mu odu se ne obi ade na anti mage ene abatan ene ade hwe mobaye ne bi ekirem say wonu ma age papa ede abosoba kese pam ede bo DLFM adwuma yefo ene perform de adwuma koya no e wa hyehye pam de gu akwam ene wonom akai oman Ghana batan ne hyehye pa wo mo so ye ede tai oman ekirem ye ma me anti mage ene abatan ne bi de futuo pam ede mama ya fi ne mo sisa mo ba obesere mo ada mo ho moden se mo betumi abra mo ho ase ne hyehye pam na nanom ne mo maame nom de gu akwam ene abraba konkan no mo so betumi asia bibi ne manya abota na motu ahoto a mo pese mutuo nyina mu o kire mi say yes monto mo bo ase pepere ho ne mirikatuo no emfa hwe ma abrabo mu se nipa fiti prekopa osia ede akire mo janti mo hwem ho ye pam o san akire mi se ene ma ye eye na nyinsanya ba o hwe na akese onya kunu pe ne wakwa kotu atu agu ene se nkaja o maame ekoyi wugu ya nkanya wunde nti obesera da abortion so ya de enya kram enti mo twem ho famfre vi se ne ukotu batugu a Nyankopon anim waye bone Nyankopon abetwe aso eno ache nso Ghana mna so mpa achi se twi ya ne obedi pa nso eti o manyimra enti munya yinsentugo na momwa na munyina monyere mo ho na Ghana yemfa nkobɔ hye asase ne so de di kan no ya de asedaba otiasefo Nyankopon na de di ho ebe kwama DLFM adwumako ne nyana na maye no eboroso na ye Mother's Day DLFM for Jinamu ebo enanom abaso ne me kan say nyame onsra obabia oyo oba no wawo onwo ye kora ebeduro so enti say ye ya baten ye mai odo entena ye ne ye mantem obatan bi wo ho a odo ne mani bi jabi oya saa omba no wonwuntimi nya baako ewo enkwala ni hwem na momo ka wo mani nyina bom e ka wo nananom nyina bom a utimi samote wasumdwe mu a boni bia enim enyiyi mu bia enim na ukoye se mi do we mi tanwe ya enkwala no onwadwen enhia entimi de ne meka kire obata bia ne se eye wasade se wodi bababa wiase no obeti wani ahwe wo mayi no adon kwala no no watu won fopa na da bia se wodi nyame asam so kikira kwala ne koma okọ baabi na honya nyame nkonkon twe no emani hu se baabi a okọ ne nye
ye and no shabatan be bron wa jeja wo manom ama wo no bone ne ade eya na ya yam sehye enti mesra batan no moma ye no ye ma emema de wo ho boa ma no sane ye be ya ye betimi atete nkwala no efi se nyame de ho akyede kye ma say ye na tete ye ma na ma ne nso menyi mpanipa amadabi no ye bomre wane nkwakora enkwala no atimi agina ya na mu ahwe yen fine manya Agyei mo dwumedi a mo di ho ntemesre awrade ne nhira edemamo ama mo nyansa na nyinti ma adwuma ne ntumpon na emboa Ghana mayina sane be ya abrina so ye ba yeso yenyi baje de modema hen no so yenyi so edamase bebre nyame nhira mo na anye no moho fama mo na abrina so eye enkranhye na ni jesam ame ye nyina wo dwumedi a mo di no Evita mamri akosi nyamiche ye famu funyina medinyame do biase do masi panyame chira wo mo bebi biada wo mo nyesika de to nyama de ma no awurade nche wo mama obia ankwada mpani yankopon chiro bibiada masama kanu ti a wo ntie DLFM mo dia program me no na mtie ene no krepa mo ntie DLFM na mote abobra enti ene a woti ye ehye ma menom ebiomepie DLFM 106.9 studios a wonom beche wonom abeso bode na wote wonom enkan na no wachi na di ye kase bo ene ye nuanom bia wonom di omawofo anim na ahwefo bia anim edom ba fie hanom ebo ema ene DLFM abo omabaso ni bi ekire mu say in fact wonom ni agye papa na mo de aseda kase ye pass de piesie mu oten edema DLFM penimfo na adwuma yefo nyina se ne wonom so atumi abo wonom awofo abaso wonom ukire mi say wo hwe ma me no pa bra o ma bra o mo ho a emiri bi atwam o ma so oden pa na nya bi ni o na nso no ma me nya mo ho abotre pa boa me ne o mo so agina o mo na nso kokuru hwe se nyina chi no ese o mu ye dia na wonom da wo ma me mase pa ye frame hana ama esiedu ye free Temagol City ne bai na meka kaka ne se medana sibebre ne anka mama me wo ho anka obeye no onu begina asemada me mama wu ye no like February no sanka ye ne 1 year na me konsu December ntini ama me begina anka obeye no ma me gina asemada ye ne nyina mama ntinde me gina ha me bona abaso because of deserve na ka mama wo ho obeye no mama ne take ye nti sa abaso body nya me dem ma eye Elizabeth etro enu ntina sa konya ne ba ye no me ye ma dwense me gina na me wogide so se mo be select ye banya me adom so mo select ye ntinde ya ba ye ne agibebre ya me nhira mo so ne mo ye nyina yakopon to ne nsopa ne nguso na enyin na oma me nkwantenten so a ahondin wo mu Femi so Olivia Jemfi me ne mi sister ne ba ye feni se Sarah Adjoa Agyei na me pacho ye ma me dia wa ya ma ye no ye se ye ka ade besa e ma dia sa chi ye ma me oye ni papa ye fena ha no Adjoa Agyei oye ni papa oye ni papa niema wa ya ma ye ye ni hwi ya ye beka se erade nhira no ha no Adjoa Agyei baby awo bia nyame nhira onye okese omba onhu ban oma wundi wumfie me e wasasi so emre bio mi ko ha obi no we nya mi mu ogusu ebo me hu ban de bia de me kan se nyame nhira no no ma ne kwatintin na onyi che na ne ka na mi se meta ma no me nton ma no we Yesu di amen me de Clement me kasafi aguna swedro intia me ye DLFM nyame shamba program no video no se nyame ma me aya ma me na sombo ma me pa mintu me fana sedendi nyakopon hira no se wa boa me mofra for yen is a single parent wa hwe ye nia mo baby obia peso ogina not yaso no odi yesisi wo mo yada na se yare e bobo me ona no ogina mu ensa na kaminia nyame hira no Belinda Mary maya de papa maya de maya my fe mama Mother's Day no aye kama edamase pa ye friend me Doreen Ejewa Dente me fi kaswa ne bai o mi mama ye ne ma bebre ama me
school shemu say nyame maame enka menu pepen so amedri na me kom wa brabon bia me pese ebi amatoba ha me pese like give you up no oni na ye me obi o advice me say onumpo bra of fire for you and give you up on me nti say abrabon ye de no de that de nyu me chance abrabon enye bi ketu America bia nim me ngofa asefo a wonom na twere nsempa ebinim so efo mo phone enye videos papa kan nsempa di adanse pa for mo awofo no mahwefo so no wonom bi enum nsem na wotie sika dwumade ne mu ode pa na wo hwe ba bi ebinim firi a aguna so aduro no ho awo central region I'm telling you mu firi chiri pa na mo ba ya in fact wonom ayade ya me kira wonom ye mama nyina so awoda pa Yankopon hira mo pa no anya mo kese monso so a monwale ye no munyana monwale na monwo na monso so a munya nsem monware nso a monfa amanfo manhwe won na ye mma baso bi wate ase se fie ha no me hu se musa kra because we yi se valete no ne me wo fa se hwiga no ma mo ka me nhye de nim de ekro mo pese mo kire me se e wodi yin mu a de na monware Aladia. O say. Some of adie mo na mo de mo fra no mama na beba me wale ma mu wi a. Da be me bia no. Hwe opa. Kwa me afum na bia no. Na obofo nso what wo ye dey. Ampo so ka se obofo wo che. Ni tri hu wi nyina sa sister na hoginam. Ewurade. There's one maya na ngwala no. Oni ye ko ko bitela na mo na ko competition bia. And me say me po am nko fi adwuma obi de me pa oba DLFM nya mo mpanifo abaso and going forward no ye hwe anim say me ya atoma fresh ene mfia de bedi ne be ye na ye be ma na ye bom frete ye be tetrim wo ho eno kra de bia be ya adoma ne ye bodwa data ye be ko ye be community ne ba ko ne yakọ bi kra na anya nkan betumi akọ ba bia ekodi ni kama bom frete aha na ya ye kese pa na ye de akai ema no mo bro na mo bre pa ko se dwuma kro ne ade mbaba fie anade ma mo na omo ma mo na o ye ma mo na tie me se de me ka mi kra sesem se fu ba bi na eba na mo na ne nyina chi no nyinse ne san ba nso so a ekiri yaw ne ade na mranti we ate da me nwa asefo no uni ma de omo ye che se munya wo pe na o ma da ekire din we ko na ma ka se no na ni hwe ne ho na afia madi na so e che abofra no wo jane na no wo ye sei no numa na dwobe ye one na wo fada DJ Ontinefie. Ono he ade o. Hwe, ye se okona abofra no bo no bo anya sem kuma. Osena poso. Onani. Kasi what is your official? It's official. DLFM 106.9. Nika yento akase what so. Yentwa kasiyebone so ni enjine mu ewa santimantema na nipa ojina sa chairman de ama MPP amanyoko no ewo bosomtwe abato mpesiane so eyononyafo Joseph Asante eye Mother's Day celebration de mamba omo amanyoko nim ewo bosomtwe abato mpesiane so ewo eye asantimantemu na dwumadie eboaye ema party executives eni echitaifo ni na behia mu ebo ema so ewa dwuma pa omobo sa omohwese party ni so nkabo betimi akoso na mpuntunjuma etimi akoso ewa man Ghana mu na mpanifo tichu a ebi koye eye enkane osoafo na hwa disua honsem so sanso anaye mrahebedwani de mabosomtwa bato mpesiane so sanso ginaye sa ye presidential candidate Senki Anthony Swaba no me Franketuni enfema MPP amanyoko no eye onabo se ya educhum enso ekopie mu executives ahodo nyina etimi ekobi na mo ne nsamtwerefo atwetwe nkomo no onyamfo Joseph Asante ebo ema abaso esan so mo ya de ye power pa so betimi ahwe se na busua eba ne mma ne kunu na busua nyina ne nso no bibia betimi akoso wabusua ni mu ye bibi krampo ana ebesi wabusua ni mo ba no ebe make sure se bibia ebe ye ma omo ya de ye papa enu nti omo se fatase ebetimi abo omobaso no sanso efa kwanya ne so edeto eye omo anim se wogina se chairman ede ama MPP amanyoko ni ntino omo so emomodia ehwese bibia ni omo so ebetimi atanachi esanse na ni swade hu ni so obehwe ama party ni nkabo metimi akoso na party ni so ye die etimi akoso ye adosu nembom on se adwuma ni nyina gina delegates no so tisambe chairman I was delegates me hwese ombenya welfare bus ya bus na ye ko ba bia betro makoye campaign ye nko hen hanka ena me nya ka bus ni siwa asamba de ko ba bia bus ene enu achi
se bibia ni also a bus no betuma ya adwuma na nya sika de ato welfare no futo se asem to bi na eye ba minimum MPs no bebre ani constituency ni bi ho a omo wo common fund bi da ho a anase me fan se welfare fund bi da ho se eye ana BBC wo fi a utumi koji se sika no e bi a se 40,000 50,000 100,000 obeye wo program na eye ni bi a wo a oja no asa da kwakoto e fi se eye ade a eboa na at the same time so na me when so ade hu se me ba communities that were so 66 communities me mount information center wo kro bia so ama delegates na obo o ma kan MPP wan se mo na de bia o mo so ya o mo to MPP won mo o mo kan MPP wan se e beto afoforo so tim na o mo so etie se ba e ma Ghana fo eni ya wuti ye eyo ni onyanfo Joseph Asante ono ana ejina se eye chairman edema MPP amanyoko no ewo bosomtwe abato empesua ne so na enu achi ana onabo eye ose ya edichum kasa Mother's Day celebration de huhia safi bia na ebetimi abo ema abaso sanso amosafata na emom osre ema so momo mani enko omoma ne ho no mo omuntu omofosa ne ebe yo mo so na ebetimi abo abrabopa Abusonchufo nyina Ghana fo bi otie mi bia oyoba happy Mother's Day we be ma kame ho na kase happy Mother's Day na ye ma me no adwuma so amoye e de boaye ma eno enede ye bo mabaso ni akase nyame nsira hon pa no mo ma ho de no mo koso nya adwuma ne mo ai na ye ma me no mi ha omen ye mi ho omo ene ye omen fapim omo pejo omo ho a omen mu ni nyina peja ye de omo se nyame nsira hon pa eni ya uti ye eyo ni onyanfo onabo Onyonyafo ose ya educhumo no ana ya mrashebedwani ede mabosomtwe abato empesua ne so na manibo yensem troni Barbara Cranton ana de besomye yanto akase bo no so na yemfe ya nimfa nkyire mo my Ghana ya to ye mantenem na meka se ne matre nkunwa ene adehia wonom ewo Prisia Honi Valley mensenem ewa to mentem ekire mu se ekoya nipa bi wonom kutu adufuru pe enti wonom etu galamsey ese wonom sase o makwaye ene wonom insuansu atwa mo ho ahia ne yadea ne ka akwaye kana ha adwenye pa ne senti aban enkoso no ntai wonom achi empanifo kiremu a nansi ameka sei Ghana ma mpanifo pi wonom aboa mene naimos ekuo no ensa tumi aka China fo bi mpote honom a wonom ane age papa ne senti mo bo aban ba so pam ewa sa na mompa otui wonom kiremu sei sa China fo money keten se katrevin wa no chese uhu de omoje chese ofumagudu emutue no omo se omo nsanse na omo nsuo omo ntumi ametena se na matran kwanwampo antena se ankwa gina tuo bia na mo de omo pe abehye mpote honom etu galamse no left right chese na center na ade nyina omo se omo japade pi ni senti anemo abentu no wonom da abase onkoso intensify security na mo asebe ya galamse na omutu ese wonom nsuo no mo japade omo nsanse no eto betimi etwa na matrenkonwa ekiremi sem wombesra ban omugusu atande chipampem sana na matrenkonwa na de hye ni bia ka se ekiremi sem wombesre ade hye wompote wono monso agalamse yi motu atu no munyan ene nsu a ho nyina se yo chese du ba bi na kwa afu manya nsu onnom chese yensa se de besikua no chese asase no bibia e basa eto wombesre mperifo mu kiremi se ne wo kwa kuro be di se aboso ne Prisia ne mpotem bogosu ne nkronkro atwa ho no mahia na ne nyina da ekwesikoko ho nyina ya galamse se yam na munamuna donko doko wura fidie nkwa etambe sere mpenifo na mbam ho ban se be ya enipa ho do mu mla so no abamba chi wo no na odo makwagyina ma ne mra ene wono madi se de se mu kirem se ene hwe se de mu nsuo ne dibrika timpampa ene nyade ahodo ba kurodu ani mu ha twen ne senti omota banchi onko so anyire ne hyehye pamu ne moa sebia nipa bi obebu mna so ba kotu galamse mpotem hono mo no emra ba chene ne nadi sadia ese nya ntie se omama ya ba chichi China fo ni ebo se wa ha se ya danyame ase na bi aba ukrom no mboa wa na ba ya ba chichi na se ni age ntie so ya mpo obo wa ha ti ya danyame ase se wa be yi obo free a nti aban ma ye ni papa omama ba boa community ene o ye na nano nti enyumre ya 70 awa ne se China for ne de empom wa ha bio omu sikro we ma ya nya papa ma ye ni omu ye sisifo ya de omba boa Ghana ban
ama waboa ye timamufo omo to go do asase me so ye from omo de omo beba 5 to 6 years omo ma himfiad one no hanu nyina e nananom dia one omo ntimi enhia nanano and another one to complement me and community engagement this one ye any community engagement how can you lead the community oh see so one community engagement na community for no kan kan o ma asama atrewo omo nko mo hia asama atrewa. How can you feel the things from the community? You can what you say. One, over my company no more one. Your family to do more. Scan of the more. One, less than 1,000 Ghana a month. And they don't care about their sleep. They don't pay sleep. They don't pay anything. And over finance so that one so a finance to be a finance kind of market keep off. Just say I don't come person over because a concession. Once you home people be a or more. Aye genua omudi aba kire the same ti sa China for na wodo me beguo na aba fa won je de ye ka kire aba ne se ope China fu wo ye dia na ma mamunsia eno ya de ye no bedu ye mpe omo aha pa de eye alasa Gambia o man we de ye mpe omo China for mo ba o ma mebuaye you aha be you to for na kromu ha o ma me ya dwuma bia anye o ma be bu ye kwasea atu sika gudie ewo asase we so a o ma mo ye bla bia ne you for ene na kromu ha obia ne adwuma ye ntisie ye hu China for no kromu ha dia ene anya asem papa ye nya China bibia wa ha bio ene nya asem papa mpo enti we ya de hia wonom ewo prisia huni valley municipality ewa tementem no mu kirem se China for ni di omani pa ni senti o mesra ban sunne mu hia China for ho debi ene ka Ghana for no krantu se ne ho anom wo munya sika na betena ho na China ni mefa nkodi pa na temamuni sabi obi a oti prodom ho no mo o mamba ne fa kom na de ede ade a wona monte ase ho nkiremu ene yede asimo ne yanko Facebook no so enken ka adwenkyere ne bitaw emfa nsomo wa Kofi Parliament ede aba na wose wotie live edi free agona Bobby Kuma apa na wose DLFM yanko ponchira ye timu ni nyina na wonye nyina kese meda ase na dole ya Agyei ede aba na wose o man hadade Lumba Sammy P ene Adjoa Agyei Sikapa hwe live edi free Christian Village achem watanche kese nkoma na dofo nyina na yankofo nyina ene wasan de aba se policeman ente wonso obi a wo hwe nipa so na wonso so akoye sei ade adea police ni akobokro no Ghana pe ne we besie na dole ya Agyei kura de aba na wose DL news in fact eja wom eja tuato pa ye nyina we sina kase bo no yemu nu komu sei pon me ofa se bibia ni ho ekredin di yebu nu komu dia kase bo ne musemufo ne ye maize meberantwi ahofadua nani apata chetecha fita kama na ne se eguna nu mo no in fact sini good no ne ho ofe pa wo se mu ma yen na champion tele be mo boada e de epiem wo Facebook ana afense YouTube makase bo no wonya bi ehwe yem na make sem wo fa se makese wo won stand by ze no na ye producer wo e de ma yi dia wadwumadie ne nyani paketo akora oba Facebook cruise no obo adwuma pa na Adjoa na pamfo nya agorokora obo ye ho ba wo fia no my moral support sanso na DJ Zigibi mesa sama na kwa echinchim kesefere mfuma de sum ye wi kankanfo ye mieno edi ameje so ye wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma hoteden ene bantwe bona na mene Adjoa Agyei Sikapa yes also am wofa ase na Adjoa Siki ena pamfo ena de dia wadwumadie no eba beto awo so ne eye panadanize dwumadie no eye give and take ana what the bar na wa beje se wan fa hwe ama yenso anya den ye ma hwe eno ano no give and take ene hwan na beye me obeye say omo ye Teresa moment ene ye Thursday on that moment I think Wednesdays yeah ene omo ye Teresa moment no Wednesdays because Thursdays here ya wada kompon okay that's fine enti ye to so omo na kunwa yi eyo omo de mo nyina monitor adehye Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani o wonti ye, passengers egumi kai mu yi. E ho na dodo na ekro. Eni sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. De se de edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Edujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, ayam more. Oh, missing minim wife ye kopa wo. 1 year 1 city. Nyin se ni beto mu ansa na ye TS ka no. Mi connection na encheda nkoye na esakakra ti say wa page mu ama hodiam bam connection ne mu de wai
abo wo di ba de kro ba do kro ba do kro ya ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma say omo agogo opposite government school no ena nkran so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so frɛ doctor 0244774282 and 0500-727215 Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Give us P capsules. Give it to me, baby. Give us core capsules as well. Emma ne mema nyina akoko yade. Sisi yade amama nya yam timotete wo mo no. Yedro no no. Manum bi amama de me ho. Give us